abusiafo yada Awurade Nyankopɔn ase ene edeinso yada so kasafa awade eho de Nyankopɔn ede ahya komam se yemfa mbrɛw eno no na megidi se o akoma panso a wode gi Awurade Nyankopɔn asem Awurade tesoro de opɛ ena oye de opɛ na oka inshranka Nyankopɔn a odoyen na opese esiyi Nyankopɔn so nhyiraw we ni gie ni akoma pa a wodi tie Awurade Nyankopɔn asem na ebra yeguso a ye preachi awade ehu ye kasafa ho na eni jesam ne sandre ya obi a oni ne yere ejai wasesa ne yere ni oma apam no ma ne yere eko ende du eni jesam ne se embra me kasa enwumbre no preaching no ekoso ano na otie bidi owiye no ono ankasa eko ne yere ho eko pa ne chew enra se osere no preaching bia sofu bia friend sofu Yawson ne preaching no wo hu se waye bone enti ne yere mfa ne bone enche no a enra dwie ai awalefo no asan aka abom enhyiranka Onyankopɔn awode enra Onyankopɔn ayeye onam asemi so esiesi obi aware ama aware na kama na ni jesam so a ewom ni se nipa no nso nimi be ma no onimi da ohumi da onhia me bi kura ohumi kura na onim seme ne sofo Yawson no na Nyankopɔn enhyira enra de esi ye nyina no odofo bi abobo mama ne esesei na sofo akoso na Nyankopɔn enhyira o se wodi eni die edi ama Nyankopɔn no obu no na afi wankase wakɔ yere ho ene na kasa menim se Nyankopɔn beboa mo ama awade na eni gie kase edi abem enhyira ne de ɔte asɛm no yo we na Yesu kan no se de ɔte asɛm no oyo no wode ne batutu obanyansafo a osi ne dan ewo obotan so no eno se de ɔte asɛm no na onye no ono nso wode ne betu obakwase a osi ne dan ewo ahwea eso ti sei na Yesu pe se onipa wote asɛm no a na waye asɛm no yefo na kyerese wodi obuo ene enidie edi ama Nyankopɔn Nyankopɔn hyira bema enra oye saa no Nyankopɔn hyira omoa omani nsiwe onje onfiri musuo ene esan enyina mu Onyankopɔn entenenim mfa nkyerɛw brother ensam na ebimo ebu no sebe nkwasi asɛm no eye nyansasɛm mo obi pa yetie kana ebi etwa ya da pa obi so ye pa o bi di sofo Yawson atempa ni pe bi wo a preaching bi a me preaching wa bi a no ene de eyo ono a ni pe bi wo a asem bi a me preach fa we hu a ono a me preach fa we hu a eyo ono a chese ono nti ma me preach ono pese o kire se ye me meka no ni suban te saa o te saa enti no ma me nka ho asem saa na obi pese o kire na enye wu nti nso na ebejai nyame asem ka eye dwuma Awurade afrem wo mu a meye meya de akosi mi wuda eda mewuo ena nyame asem menka bio na mom ebra me da so tinkomu a moja ne nsuo di mi mu afrosan me ka nyame asem saa brother wotie me na inhyira nka mo se modi eniji eje na enanso Awurade wo bi ka kyerɛw se wo betie no abrɛ wakoma ase na wo se Awurade asem na wonu ho de a ebeboa obebeo ebeboa papa na debia na metaka se me Evangelist E K Yawson matamfo nloso me matamfo nloso omo mpem asem no be nipa be ye 3 bi nipa be ye miensa bi na
omompemasem na dodo na se oboase ekura yewomi uche ekura yimu edu uche mudua emonkono de opemasem papa emonkono dome emonkono tieme ti asemi yepa because nipa ni nim se de ye kan no ye no kure ofa asem no na ye nhyira ma no nti woti asena wo de wo se nyame asem nkasa nkyerɛw ye ntufo ne wa wo pɛ na wo bɛyɛ ewo wiase mu dia madam for na wo ha wo pa o na me da me nyankopon ase se nipa etie me eni je sam kura ewum ne se ani me ni je ho kase okɔ central police station a police fuo nyina pemasem central police station a police fuo guo nyina omutie radio asam no pa o anopa ewia enyumre edu ewia kura na me preach a odu central police station na a police fuo ni bi gyina bro sign no so police fuo ni tie radio asam ye bi frame bomba baso e bi frame chemade brother enye ize se police ni chicha wade sa onye ize wetie tumi kasa na police ni aframe sofo bra ekwa je 200 je collection 200 de brother na kire se ekoyi nti ema meni je eyema ho asa central police fuo nyina mechia mo ne mo yerenom yankopon omoa mo na enije emra awade enum medofo a wotie me nti bre na yedu mo no ye mesew ne se menya mempe wasem mempe sofo na sem sofo ne se preaching enye wo na wo be kire me preaching na se enye wo na wo be kire de sese ye ka kire wo onyame asem na eba eye de nyankopon pe ne ba wo nchen enye de wo pe ene urade nkan kire wo nti se okana echu abrabo a wade esese wo ye ne se osisa wadwen na wonu ho efru bone mu na beboa opa emra abranti a wo ye sa wona wo yere ejai na wa ma wo yere asesa ne nyomako na wankasa utu hu anamo akaka kire wo yere se omra no me se nyankopon hyiraw minimu bet obi na etutu ne nan abeka kire se sofo no ase ne siye nyankopon enhyiraw bibia wo bia urade nkan ho omwa ma ensuye e Jesus Christ Nazareth ndinemu medofo ene ensu yetu awso ene asamo a urade ede ahya komam si efamre wo no yato ne din se munni awarieni munni awarieni munni awarieni monfa enidie ema awade monfa obuo ema awade monhye aware enimonyam momma aware enye nika momma awade enye akono momma awade enye afefede eno wasem ana yade brew ye hyase firi bebi se onyankopon se die wonya yere no wonya adepa na wonya urade ho ni so die wonya yere no wonya adepa wonya urade ho eni so die wonya yere no wonya adepa wonya urade ho eni so eho ene ye hyase edifiri onyankopon nam adom ene ehumabro so ekasa kire yen etu yefo se wo yere a wo adepa nti esese wo hwe yiri na odi obuo ene enidie bia ede ma wo yere okrokro wo yere o ma ni tirimu eye ne de se bema awa no ensese wo ma wo yere enu ne ho da se wo yere wale wo mema bi nsi da se oba ebebie na no no aka kire wo se menu me ho se me be wale wo enye papa enye adepa wo se nipa wo ma wo yere eka bi ade kire nti urade asem no ama yehu se je wonya yere no wonya adepa na wonya urade ho eni so
Awurade Nyankopɔn bu nipa bia waware odi enidie de ma no enti bu yere na fe enidie ma o yere na beye nhyira kese de ama o na Awurade enam nadom so achiche asem no mu bebre na odi ama en yeguso nso ayetie megidi se sabre wafa Bible ana notebook ne o pen a obetwetwo quotations na onso watwem and asem ne se momfa enidie ema aware oba mfa enidie ma okunu nso mfa enidie ema eyere na aware enye nika Awurade asem na yede ebrew ipacho yenyina so sam ewo Hebrew for humanity dumiansa ne yimu nan Hebrews chapter 13:4 Hebrews chapter 13:4 ti Awurade asem o se wonni aware ni ade nyine mu na wongu awade mpa ho fin efrise nwamanfo ne awale seyefo de onyankopɔn bebu atan miesi subie wonni awade ni ade nyine mu na wongu awade mpa ho fin efrise nwamanfo ne awale seyefo de onyankopɔn bebu atan miesi subie Hebrews chapter 13:4 wonni awade ni ade nyine mu na wongu awade mpa ho fin efrise nwamanfo ne awaresayefo de onyankopɔn bebu wanatan wonni awade ni awarefo a mutie me oba ene bema mutie me sei na Awurade akrafa awade ho awade ya ade asomu onyankopɔn nim nyankopɔn bu awade aware nyankopɔn sisaya edimu ewa asase so na onyankopɔn de awade etoto osoro ahenie no ho onyankopɔn toto awade ase onyankopɔn bu awade papa na nyankopɔn kyerɛ sɛ awalefo munni awade ni awade amaware no munni ni momma awade anya akono momma awade anya nijie momma awade anya ahomeka ahoto embra awade Bible si munni ni mummu awade no ene woni obi kasa na woka awade ho asam a obi na no se hwea una ubu awade una ubu awade nipa nsurade o nipa ke busu sam wo kasa na woka awade ho asam kire nipa se awade ya ade so nyame ni awade ya ade onyankopɔn pɛ awade ya ade nyankopɔn ahyemu kena se odasani biara wo pesa woni ba mesia oni oba sia no ware na mu nsia obi na no paso hwia wo na ubu awade wo na ubu kunu wo na ubu yere sa brother se wo bi wa no kasa de a ti o hu asese na wo ye bonsam ba tumi a wo de kasa ne fi bonsam se mo na mu bu awade mo na ubu kunu wo na ubu yere sa Bible say onyankopɔn say mumu awade munni awade ni ti asem yo mumu awade munni awade ni awade na wankasa waware no Bible say ma waware yenye ni die ma wawade enye obuo obi dire tira ohun se ampa sister yi bu awade brother yi bu awade brother enne awalefo dodo na bu awade a wo wale no won fe ni die ma awade na yemusuo eye bone eye tiwade se awalefo mu awade according to Hebrews chapter 13:4 say when ni awade ni
awade nyinaa mu wondi awade ni ade nyinaa mu akwa nyinaa mu suba nyinaa mu eniye nyinaa mu dia besidia munni ma wore ni dia batumu bia munni awade ni natie ose na wongu awade mpa ufi awade mpa empa ko awade fo da so no nyankopon bu mpa no tie wadi ni o ose mungu awale mpa ufi awale na ma wole mpa moda so obema ne oba empa na moda so kura no nyankopon bu mpa no nyankopon respect empa no because of mumunti nyankopon respect mpa no say awade mpa kura membu ufi na wiri ni wa bema ko sia tintinto no wakotam oba e dia bato empa na wonne woyire eda so no wonne woyire da so no na wode wompena bato mpa no so afa no bema tintinto kwasia mu kwasia wonye obi ntufuo wo ya sakraman no kraman wonye sofo bi ntufuo wo ya sa proko na wade mpa wonne woyire da so na wako akofa wompena edi na bato mpa no so afa empena empena no wusio gu mpa no so empa no wusio empena no wusio egu empa wona woyire da so ebe ma wobo wudua wakese wo kraman ni nyansa cheo aboa ni nyansa cheo wo wade o when the software can yes software ni di atam ni nipa na wonjimi nti wu so wajimi software ni di atam me ya na wo wan se mi di atam wo ya wan nti wonjimi no o di se ntimi sami no di sa nkwase asami ntimi anka nkyere no empa wona wo yere daso oba watu sika wa no mani me yo no oni wa no go fa wo mpran na bega ema mpran no si ogu mpan no so o yere ba no abasi wo ya ba ma tse eno usradie Bible say awade mpa na gufi oba bi so tie mi suba no ni kunu ni wa na wakọ frompna na mpa no oni ni kunu daso no na bema fofra be fa no ewo ni kunu mpa so edem wa no afa no oba krama ba no oba jimifo pa no oba woni nyansa oba bonsam no Bible say awade mpa ma gufi awade dan my God me yango bo say me kan chon say di awade ni wawale a respect awale no won pa ko awoda so no empa no nyame se bu mpa no awale fo mo mpa no empa na woda so ko nyame se respect mpa no fe ni die ma mpa no enkofo be ma fofo matu ku mpa so edan na wonu ku dem no man gofo be ma fofo mewu ma ne mafawo na gofo oba fofo so matum ti asamiye enne ni bebre jimi but yenya sofo mputu e ma wo mo se krache wonu sika nyina wo jimi woni suku awakọ ni nyina ni ugrade ni nyina no sa wo jimi sa na empopa woni oyire daso na wiri niwa wo se wo mpena abeda mpa so na sa wo ye be ma twe wo ye be to ye twe sa woni suku awakọ ni nyansa ni sa wo ye twe se wo ye obi kura na wawale mienu a tie mienu kura wawale na wo se obi anya ne mpa oba no obi anya ne mpa ni oda so enya mpa ba akono ena obafufa ma oso za kwana ma osa ni midie no kwana ma osa nyansa sofu oba na ka kire o odifu oba ena ka kire o Bible say men kan kire o say awade mpa mengu hufi awade mpa
mengu fi awade mpa mengu fi awade mpa mengu fi fani die ma awade o kape o kasa jana ne kwasi aba na ne kwasi aba o na ogu awade o na ogu awade na ne kwasi abete who tunu for say o na ogu awade yes bi bu awade yes bi bu awade nyankopon po bu awade nyankopon respect awade o say woni awade ni mo ma awade anya akono ena mo ma awade anya fe mo ma awade anya nije mo ne bonsama ya adwene ba ko so mo bogu awade ni mo ase mo ne bonsama ya adwene ba ko so mo de awade ni metwetwu fam mo ma awade anya akono da onyankopon se tesoro na ti asama o kan ye ti o se woni awade ni ade nyina mu na wongu awade mpa wo fi efiri se nwamanfo ne awalesayefo de nyankopon bebu aten efiri se nwamanfo ne awalesayefo de nyankopon betua wonka nwamanfo ene awalesayefo de nyankopon betu wona so de nti o kase mamungu awade mpa wo fi na munni awade ni wade nyina mu no o si efiri se nwamanfo ne awalesayefo de nyankopon bebu aten kan wo Bible Hebrew chapter 13 verse 4 who be o Bible ni se nimu a besim hu se who be o Bible na enima to me hu Bible bi o kitabi abiem ene Christopher ko mu awade Christopher emu awade nkofo kita Bible yemfe ni die ma awade kete yemu awade oba mu bema so mu oba saa na nko muslimfo ma muslim yekita Quran bu awade Quran ebu awade ba Quran bu awade na mibisao oba ni bema amuye muslim mu bu awade na mo wale no wo respect awade no mu bu awade no na su Quran respect awade ba awade bi amo wale no obro no so awade bi amo angasa mo wale e wo obro no so eso nyankopon ni je ho Bible say me kan kire mo say mu ama wale no mu ni awade ni mu fo obuo ma awade onyankopon twedi ambon hwehwe say onipa bi awawale no wudi enidie ebema awade wudi obuo ebema awade ti asemiye awalefuo binim gu awade enimase wama awade ye echiwade wama awade ya tantande wama awade anya kono wama obi nhwe wo nkase o bra yintikura me ko ado awale sister yintikura me ko ado awade na momo me nipa kaso sada awale to dia on me wale bida brother wutie me se wo wale ya sintidua ma obi dia anya due ti asemiye se wo wale aye sintidua ko se wani nji awade ho anase se wani awade nia na wani nyankopon ni se wani awade ni nia na wani nyankopon ni se wani uyiri nia wani nyankopon ni wani ukunu nia wani nyankopon ni ti asamiye onipa wunu awade no kwase me se wontumi indi awade so enhyehyɛ so nipa wunu awade no wontumi fa enidie so ema awade na nkrofo wunu awade na wontumi indi awade ni no hweye na wankɔ wale wunu awade na wontumi indi awade ni no hweye na wankɔ wale menkɔ ho kura ti asemiye sa wo obi a utie me wunu awade na wontumi indi awade ni a menye wadwene sa wo kɔ wale menkɔ ho na wo kɔ wale na wenye awade ni nyankopon betua wo so ka nyankopon bebu aten ebi a na
sɔfoɔ bi anka nkyerɛ Hebrew chapter 13 verse 4 say wɔnni awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu na wɔnwu awadeɛ mpa ho fii ɛfiri sɛ nnwamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. Onyankopɔn ɔbɛbu wɔn atɛn. ɛnyɛ meme sɔfo Yawson na bɛbu wɔn atɛn o. Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn. wɔn na wɔde awadeɛ afa soɔ no twɛdeɛ mpa Onyankopɔn ɔhwehwɛ sɛ onipa biara a wɔpɛ sɛ wonya ɛyere anaasɛ wonya kunu no wonya no wɔ anidie ne obuo mu. sɛ wopɛ sɛ wonya yere anaa ekunu a Nyankopɔn hwehwɛ sɛ nya no wɔ obuo mu, nya no wɔ anidie mu. fɛ anidie ma awadeɛ. onipa bi wɔ hɔ a ansan na ɔne ɔbaa ɛbɛtena sɛ ne yere no ɔde anidie de ma ne ho. ɔno ankasa di nkan di ne ho ni. deɛ ɛtɔ so biom ɔde anidie de ma ɔbaa no ansan na ɔwaleɛ no na ɛkyerɛ sɛ ɔde anidie ama ne ho na ɔde anidie ama ɔbaa no. ɔbi wɔ hɔ a ɔde anidie de ma n'awofoɔ na ɔde anidie ama ɔbaa no awofoɔ. ɔde anidie ama ɔbaa no abusuafoɔ. ɔde anidie de ma ɔbaa no abusuafoɔ nyinaa, bɛrima no abusuafoɔ. ɔde anidie ma wɔn na ɔde anidie ma ɔbaa no ayɔnkofoɔ nyinaa. ɔde anidie nso de ma ɔman mu no, ɔman mmra a yɛahyɛ de afa awadeɛ ho no ɔde anidie ma no. ti asɛm yie. afei Onyankopɔn hwehwɛ sɛ ɔbarima bɛnya ne yere ɛwɔ anidie ne obuo mu. ɛnsɛ sɛ onipa ɛware ama anidie ɛnka awadeɛ no. ti asɛm yie. ɛnsɛ saa na mmom ɛsɛ sɛ onipa ware ama anidie ɛka awadeɛ no a ɔware no ɔde obuo ne anidie ma. ware wɔ anidie mu. sɛn na twerɛ kronkron no ka fa ho? sɛn na Bible no ɛka fa ho? Onyankopɔn se yɛnni awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu. yɛnni awadeɛ ni. 1 Thessalonica chapter 4 verse 3 ɛde bɛpem 8 tie Awurade asɛm ɔse na yɛn ne deɛ Nyankopɔn pɛ mo ahoteɛ sɛ munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. sɛ mo mu biara hu ne sɛ obɛnya ɔno ara ne yere ahoteɛ ne anidie mu. ɛnyɛ akɔnnɔ anibere mu sɛ amanamana a wɔnni Nyankopɔn no. sɛ obiara ntra nkosisi ne nua asɛm ni mu ɛfiri sɛ Awurade ne yɛn mu nyinaa awerɛtɔfoɔ. sɛdeɛ yɛka kyerɛɛ mo kane na yɛdii mo adanseɛ no na Onyankopɔn amfrɛ yɛn ankɔ efie mu na mmom ahotie mu. enti deɛ ɔte atua no enti onipa bi atua na mmom Onyankopɔn ɔde wɔn kronkron ahyɛ ne mu no. ti asɛm yie o. ti asɛm yie. 1 Thessalonica chapter 4 verse 3 na ɔse na yɛn ne deɛ Nyankopɔn pɛ. wei ne deɛ Nyankopɔn pɛ wɔ mo ho mo ahoteɛ sɛ munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. ti asɛm yie o. bia wo Bible no kenkan. wokɔ asɔre woyɛ singer, woto nnwom, woyɛ sɔfoɔ, woyɛ mmaakuo panyin. asɔre no kora bi a wokora na woteeɛ. tie asɛm a Nyame ka wo sɛ na yɛn ne deɛ Nyankopɔn pɛ mo ahoteɛ sɛ munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. na mibisa wo Kristoni a wotie mu no woyi wo ho mfi adwamammɔ mu. ɛnɛ woankɔda wo mpena hɔ nso ɛnɛ wobɛkɔ asɔre. woyi wo ho mfi adwamammɔ mu. woyi wo ho na woankɔda wo mpena hɔ. bɛrima nkɔda no ɔbaa nkɔda no ɔno nyɛ wo mpena. Bible say munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. munyi mo ho mumfiri mu mungyae ne bɔ. ti asɛm no yɛ paa medɔfo a wotie me. Bible say munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. munyi mo ho wɔ Kristofoɔ agyinifoɔ. Muslim ni a wotie me. Muslim a wokita Koran a wotie me. yi wo ho mfi adwamammɔ mu o. yi wo ho mfiri mu na ɛnyɛ ɛyɛ musuo ɛnyɛ. Bible say Nyankopɔn say twerɛ kronkron ne say na yɛn ne deɛ Nyankopɔn pɛ mo ahoteɛ sɛ munyi mo ho mfi adwamammɔ mu. munyi mo ho mfi adwamammɔ mu.
kama mintia obano maami nimsa menene na wo o be ma ne papa ne nimsa menene na wo ne maami nimsa onene na wo wa ntidi ai ne papa nimsa onene na wo wa inti ya wali ana inti na chese wa wali na nda na se wo ya no wa de ana so se obusia kwaji na wali ade amawana ne maami ni manti enye ndai ne papa ni ma inti enye ndai obi nimsa menene na awo inti menene na awo de eno anu no wonene na awo anti na oyere no no wonene na awo anti de nyankopon se menkanche o se enye dwaman munyi mu film ekristofo munyi mu film ebia na osofo ntumi nkanche o osofo suro oka wo beji asore no enda sao asofo no do o yaka o mo beji asore no enti nkakra edwaman so nkakra nyankopon se munyi mu film wankase nkakra na asofo ojiji woni so adentia opani pa bebre wona so dem o mi woni pa 2 million mi woni pa 3 million o ba ma so mo omugum enso ni pa ko heaven ni asore ni pa woni abere no siesie wo se wo ko ayimani mi woni bi Bible se men kan sam se Kristofo munyi mo fi adwamamom entichemu na no se samu mu biale hu ni se obenya ono ane yere awotie ne enidie mu biale hu ni se obenya ono ane yere awotie ene enidie mu yakase nyawo yere ewa awotie ene enidie mu ane san ene se wo hu oba na wo dono na wo pese woni netra wona oba na akeka bibia oba ne se yo me da okwa me nso me pene so se ware me se te saade a wa wofo wen no wakwa ko hu na wofo ono wo maka awofo se se yo ya ma kwan wale ya baba no emae fine na obisa no okwa asole ben o se asole se na meko ene ma me nko wo sofo na ye ne nka na asole no so agi atum o ya ba no ba ware ne dia no problem oh wodi enidie edi ama awade no wodi enidie ama oba na busia wodi enidie ama wankasa wo wodi enidie ama asole no wodi awade ni ewete ti asabi asofo ebeboa na ebere wie dua wakoji oba na awade na yeshira so ni edi ama Bible say wodi awade ni awade awon mutozisi ana mikunu ade awukunu ba waya awade ene meyere ngana meyere wakoya no wade men kabida ba matie men kabida hope meyere akoya oba wade ba makukudurofo ene oni oba atena ye no wade wonya no wade wo fa no yere ntiwa wa no mfomfom bema obana woni tie wonya no wade na wo fa no yere no into one gasa wa no mfom sani wale o ma mi na se sani wale na papa na se sani wale ana sofo mi na se sani wale president mi na se sani wale ana nyango boss men kan tell say some mu biale hu ni say obenya ono ana yere ahotie ene enidie aya Bible say na wade se men kan tell fa enidie fa ma wade fa obuo kase fa ma wade di wa wali enini mo wali enfo obuo kwan so hallelujah ene na tell say awade eni na Bible so wadi awade enini ti asemi na o kan chichemo yenu na o say enye akono eni bremu sama na amana woni nyankopon no enye akono eni bremu manfo akono nko wale wakono ni woni kan enfa nko wale o obano nani efepa o obano sabe na front city no o fine obano o na hips no o ye kama obani siesie no wa o ye kama ipa chawo enye no ena wo se wo de ko Bible say enye akono eni bremu sama na amana woni nyankopon wona woni nyankopon wona won suro nyankopon no wo na di akono ko wale owu oba na no ko adom no odidi nechi na ni o show oba ni makeups eni ehwi no odi atotale na ni echi na ya
ye no ye ni echi na ni awi atobu no atola no o hwe sanse o me kwa kwale enu na enu ni na sanse mi jai me pa chaw yan wale ni echi tie me yan wale ni echi yan wale makeups ti asamiye yan wale sabi oba sisi enya ne na wa no sa wonti awade ase amankowo awale ti sa hwehwe ushe bema no na bema no so awobi awale ya asebie awale atemwo da ho awale ho according to Hebrews chapter 13 verse 4 no wa me hu say atemwo da awale ho atemwo da ho wana ka cho say nyankopon kire say wo wale a wo fa awodi omu aten atemwo da awade ho na me sisi bi ma wo Hebrew chapter 13 verse 4 say when you awade ni ade nyina mu na wo mu awade mpa wo fin efiri say nyamanfo na awale sayefo de nyankopon bebu aten nyankopon bebu aten awade atemwo da wo otom sa wo sofo nkantre wa me ka tro say atemwo da ho oba ni bebe mo bebu amoriya no wonkunta ekoya mo foso wale no enkunta mo bebu ewupo woni jiwo so wo betio so wintio so yewdo wo bebu akunta ati nyankopon wawale no oviti wa me ko wale ana okasa wale wo ska na chesa wale menye sikenti onye metumi awale mesiesie mi dan mu nti metumi awale mako school nti metumi me ba chaw enye wo school na wo ko ye no enye wo degree na wa bone na wo de ko awale wo awale amfa degree a wa bo ho na menye adwuma kese nti adwuma na menya nti e wo se me wale enye saa ti asemi awale ye odo ne nti ase ensa na wo ba wale no wo se wo ti awade ase ensa na wo kom nyankopon ọma wonti ase na ọmoa nyankopon ema wadwempa na fedi wawade eni na ebeye nhira Thessalonica on me sisubium Thessalonica chapter 4 verse 3 no say na ye ni die nyankopon pemo awote se munyim ho mfi odwamambom se mu biale hu ni se obenya ono aneyere ahote eni enidie mu enya akono enibire mu se amana woni nyankopon enti chemu nsi o se obiala ntra enkosisi ni nua asembi mu efiri se onyankopon ni yenum nyina retofo se de e ka kire mu no kane no yedi mu adanse na onyankopon amfre yen anko efimu na mama hotie mu ti asem yo wo ye gidini wo ye kristoni a owurade afrew ene wo se na onyankopon amfre yen anko efimu na mama hotie mu nti chemo watwe no se enti di oti atua no enti onipa bi atua na mama nyankopon de wo nkonkon aseni mu na di oti atua no enti onipa bi atua ebi a wutie me wati asem na atua yenfi wonka se sofu yo se me na watu na atua wadu yo se sofu yo se me na watu ni su atua wadu yo se evangelist yo se na wudidi na tam wadu yo se evangelist yo se na wo ya me nyame yo brother ositie First Thessalonica chapter 4 verse 8 no say enti di oti atua no enti onipa bi atua na emom onyankopon a ode wo nkonkon asemi mu no saa nyankopon na wo wati na atua saa nyankopon na wo emu no nti wadu ya o se di America no wati na hwe atua na wudi bebi na hoya me wadu na se me na hoya me na nyame o enyame Bible say onyankopon no a oni susu nkonkon asemi mu se me nso asemi mra wo no ono na wati ni su atua na ono na awreto wo no ono na obetua wo so kase de wunuma esitie menya ba di awade ni du awade feni die ema awade Bible say we ndi awade ni a umpa ibokura nyame ntie se we mu awade a
one fe ni di ama wo yere one fe ni di ama ukuna umpa bokra nyame ntie. 1 Peter chapter 3 verse 7 or say okununom mone won entre nimdie mu sala se oyere ene ade a ne ho enye den na munni wonni se won so ne mo ye enkwa adom no adedifo na mo mpa bokwan ensi na munni wonni ti asemi o se ekununom mone moyerenom mone won tra nimdie mu sala fi se eyere ya ade a ne ho enye den eno se na munni wonni se mone won ose na munni wonni se won so ene mo ye enkwa adom no adedifo bi na mo mpa bokwan ensi umpa se wa mu yere a Yankopon tie umpa ebo ema Yankopon bu omo ema anase oyere nyame bu pa bema wodi oyiri di agro no Yankopon se de wodi ye oyiri nti wo bom pa ekura wonti umpa ebo kwan ni besi adentia wuri ni wunti won program mu yere na akoda totofi wabi akola totofi wabi hwese de oyiri sete na akoda totofi wawe ehu oyere a no obo na kutia ohu oyere a no obo na kutia adenti na obo na kutia bema wu ni akoda wo ya kotwe planti akoda wo ehu oyere akoda totofi wawe wunti ewurade Yankopon empire me kora brother etoda adimu wa wo ya dwene wo yere wo na bisa wo sa de me ye nti me yere hu a enha no nti sa me yere tia nti enha me yere obi wo ha obua ene yere be eba ha me yere fa no ho ban wo ye ba ma na sade a wo ye ba ha wo yere na mfa ho a na ba ma wo nim nyansa ba ma tie ade a wo ye ne ba ha wo yere na wo se dia me ye na e ka na famo ba ma tietie obi so wonu sika ene de wonu position na wonu nyansa obi kantra o wonu hie nyansa ade ba ha wo yere no manya wo ko fa ko da wonti wo yere hu a enha no empana wo no mpana be da so no nti wo yere hu a se na nakoma be na wo ya de ba ha wo ba Yankopon so men kantra o se obetua o ka obebu so apen se ni nyameka ene yabrabo ne eno me yabrabo ne didi agoro brother yenya sofo ne difo mfa kokuduo nka nkyere nipa ya adibu onim se de o ye ne ye enso enye ye da rusha wale ja wonya wale pa rusha wale na wuguma so sa Yankopon ma onti ase wo waso atire debi ami bitia me ka me se me nso a wo se dome me mu ko to dwensira wo se dome ena me mu ko to dwensira wo se tintina abrem collection fa wo collection ne di fa to aduane na wankasa di ya nyame pa Yankopon me ka obi akoma ama nipa na baboa me nso a wo se dome wo dome afai wo dome so ahew na mom to wo asese asase ya yotisu woni wura awade woni wura oba na wo wale no owo wura ena bema na wo wale no so owo wura na ne wura bebi sa ho asem Jesus brother Yankopon sraw nyame ya adoma metwa so twedi ampon ya adoma mesan twa so awo Jesus demu munni awade ani mesan abetwa so mesa wo fa ho ma Jesus a fa ho ma Yesu ne tu anamon eme urade di urade asam so na be yen shira kese e di amao e wo yen urade Jesus Christ Nazareth ne no edimu media ne Evangelist E K Yawson sosio abrobo ni ye mu ana ya hwehwe o pesa wo ne mekasa ahomatrofo so a e 0244 71 97 24 ofremia wonsa ebe kama misraw